Abusuafo said ye ka Asante Amamre ne Amane na unim said ye Asante Amamre tie se obo ba sempre mo eni uhia me ma hu Amamre ne Amane ye koso abakosem ene enoma ehu na enwanwa na ma unu bi hu de koso fi se Asante ye obi ka na e obi kire se de panika se to bi ka to bi kire ene da so ochirikrum ewo edweso krapa ene ne mpasua no a wo ho nyina mu na ene yaba bosom kese efre no abusuana na yaba kwasba titi ye no kire se bosom efirisirem ene baaye no ofise na baa de na obenya abusua kasa nso Asante kasa ena ukọ Hamza House Zulia ise abusua ena ukọ yiso ose media ma eno nso kire abusua eti na ose yeba ni mepe abusuana no yenti a yenya sa abusuana no ewa ha na okonfo a okom obusumi de okoni odane bunkum so nemu mbosomfo abrante small boy owa ha ono na yene no ebe twinkomo mfanisi aboa no odwan opin nachi no asin ko no ya bepem nti okwa na oba kote aba ne anwono eda so ewo ochirikrom ewo simesha betem ho yene obosomfo small boy abrante ebe twinkomo obekire ye kwan fa so yenya obosoma yedi hu nkomo yi ene baby ofiri baaye ene ade a oye ene pese hu bi bema e wakwa baba mpani sem TV so muso meji muso sene tie France obusuana chikrom obusuana mena na dom mena na ode bosom ne baaye no mena na papa ne kofa baaye na papa no ode bosom ne baaye no betime ye wo membe ni fia mbete mbam na nchana na chem se ne papa no kofa bosom fe no papa yantwi na ode bosom baaye no atam no de ne wo fie mu ese bosom ne kire se onye bosom ba na wa fie to me pass ase no fa na metena so ode ne baaye no ni na anu ani na nsa no kofa akomfo ne baaye komfo so ne fe na jakonti ma me hu ne da ma me hu no so se komfo ne picture da akora na busame a ma nchem se komfo ne picture ne a me hu me ba obosomfo ma me mrem kakra eye den na wo nana ekofa sa bosumi ba chirikrum ha ano de ma busame nana no ho asem se kwan am kofa abosom na am de ne ba ha endo papa ne kofa bai na according to me ba me nana ne cha according to me nana eno ma waka kire me se konfo no bokom ye no konfo no aso bokom ya ene ya wabeye bi ene wa bayifo de wa kire bayifo pa ene ya wabeye bi pa na konfo no asa so den okwese okwahiefu na boso no ka kire se da you say mo won ko ba bia no fa na tade hye tipa no koy to koy de na eseja e kai ka kruma eboda wurom titi ma kope ba bia wo omkwa na ese wahye aka echa ehye no eche na no si na hu se wahye dworobe ene nani na hu ti konfo na nkasa mu de ma me hu no but according to me na nanom ne panyimfo ambo hu no ene bosom no kwadwuma obedi no chi krum kru awie mu no ache but konfo ni wu de omfa obi a but utie bosom na bakwasam de a bosom no abeye bi bushana no abeye bi but kwamna na mfa so kofa ba ene de menim ho asem ji se mpanyimfo na but so according to me no mpanyimfo ni mu nyama meto omo so omo no mo de bosom ba no mo hu no mu nyina agu ana mena no so mbeta ne che no so ekọ ne krechi ja kama me abanti na me wo de me wa ha eye bosom ne kumu ana so mo wuo no mo de wuo opanyi we de mitimi no antwetwe nkomo ne nkwachi on se nipa de ede ya obewu ye nipa de ede ya obewu ana obi aso no komba fa so obewu se ofom no se wan fom no ane de minima kira asem se bia metozi se betuna se mo ne medi nkomo sisi ade betemo se boy ne ko no kro wa wuo ube kana asem we ga se wa fom boso na boso ne ku no ebi a me na mewu no me na menim de ntia me ko yakopon ne nimi wu ase ene wo mo ene nimi wu ase nche se ma fom boso no bet do onim ni de obe kan de ene de wa fom boso na boso ne ku no se na nche sa na se de wo ho no ube ya boso mo foi enfie se ni me na na tiase na mba ne nchen me na na de me na na ne wu ye no ana me ka ha se enfie be se ni enfie bibiri
ache But one can say on say. yanka say see dem 21 years The office say all bound and as no the say. ba me na ase na me wo 19 years Say mfie mienu na wabedi bosonfo. yeah Na obedi bosonfo abra bosumi ni konfo no. Ede na wo ye bosumi tirichi obi. Bosumi ye bibi anase wo de oto otwe se obefa konfo ansa na oben senkyereni. opanyi ma kasa nya tentene ebla me na me ba me na nchen me na ni firima me ka ha se me pra sisi ha no me bo me modene se bosumi makofa oye ne yere na ode na ba na sisi am de o se sunsum de wote dem ochire a ochire won nanam so ni konfo nti no ofa ne ma to oche na wanka na wanka na wokum wote ase je bla woni ko sisi woni konfo die sunsum de odi ni dwuma o he nwuma mankrofo. Okay, it is say say bosumi no ofum no okunfu na woni konfo yi. Se ne kure ahwe besa wo. Opanyi ofum no okunfu se ya kan se bibi se mpanifo bibi se se kan kwa papa enye terede otene ba bi oso na ba bi nto ambetwa no mpo obede wokun onye ohwe ota se bet obegina nanim betwitwa no mpo abekeka nsem fata de a anso mo hu se ono nsene no obawi ase jaw teni obekọ no na yede atena se Ebi ba saa efa asofo yi ne wo mo preach obi ba aha abeka nsem bi a emfa ho se eni kwa se nko kan na. oh ene de asofo nde ya bi masa bet obi wono be preach keke ene odebeka asem se abosomsom ye nkwasi asem bet eno no de ombegina ha emeka sa asem no ene so wo preaching ene wo kasa but apart from say o wula ha abeka kan nsem bi sa ne de asofofo ho ema ha ebi akomfo ene eba ha sei Bra na odi na ase na onye mfiri mu no na emoa be na bosumi de bo amanfo a wo hunu bi o na nchen. oh opanyi emoa de bebre aboabo amanfo ma bi motutu kwan abruchimam bebre but konfo no so tia se no tie mu a se bosom no aboabo amanfo bebre but ni nyina amaniwe amehu bi but me tim na no asema na cham se bosom de waye bi aboabo ankrofo amom kokko abruchimam de timi de mafamani amayede amehu Wo ya brantie wo ya djuma ana se bosumi ya ho na wote se tumi ti se ntini e metra ho adidi ho menya djuma ana ya djuma ko sisi wo twen se okonfo beba na bosumi ya yense nkyere na ma so onye bibia di ana ate ya odidi ye na odi kwa me na fa so didi oh panyi ade nyina ye fa se da manyame tumi nyina wura ane wurade fraba wo mo sebi nakopon adaworo ma na o ma daworo manti no me ye dai me didi omo a ese obema opene yele eno nu kwa fa so be dai obehwe no to ma nakopon adaworo ma na o ma daworo manti me didi fa me to me nya adwuma de be to ma daworo manti me didi fa nam didi adi oni age se ori di ntini e bosumi kwa mfa konfo a wo pre ana se ne me kwa na nsu adwuma ene ye ofa konfo a me pepa ane ne ya nso me adwuma me pe sa na tie won na bosumi na bo mu amano ne o mu abo mu yaresem na sefo no ebinu di asedaba ama wonsa so bi mu ana se nefo no bi ba nchen ebeje moa opanyi on se na me abofra enye bosom no ho no manyina na menim tiase ye obu wo ha sika be di nanim kan like onim ade no ose menim uma sika di onim kan na ye menim so a se bo yesunsum obeka so obu nipa no obukun wo wankasa wonya djuma na woni konfo na ati bosumi hu no ekwan be na afa so didi e ho no pese o kire mu ye pa opanyi on se ade no nyina no se sebi bosom na ate no ho nya da bia na nipa be dey ebeba je wo ha o se be wo ye be ma de o so ye dey so fight ye dey edidi je ha bia boys ne kwa adwuma bi no ma frɛ me na me no mo ye dey ekɔ ena me kwa me kaka menya dey ato de me die menya na se me ba na se dwuma se me bedi no ha na ma ba bedi eti edu dabone awukude akoside fofie ne nasefo no a o ye djuma oni sika kwa me na afa so gu ensa bosumi so nsa opanyi me na ba ko akokwa me kono ho ekoka kire no na abebu nsa ewo ha ama me no aka kire mo se osere wo mo a wo mo hwe bra me bire a mo ma me nkosere asa na madi wo mo nko na wo mo abo mo tete first no tete no onko twe mu nyina amala we di asedan kanya me asedan kan mo so ene aseda ba ye chance na ne chance na sei ene nipa ne ba ton nwia ne chance be boss ama me na na ne gina a mo bo ne kama
ene omo ankasa modern bo ene mididi kama me to menya adwuma me nko ana mabanso so no omo modern bo nso mididi kama say waje contract bi ana wo say bosum kese ni dini enti wo be fa ho akosi say wo wayire wo ma fa chede abi me ni yiri ni ma enti ko ba say wo ware na bosum fa konfo a kwan ben na wo be fa so a no wayire no ma be didi se awo se me so me koya adwuma me ye adwuma na me be ma de o so kobre na wo de hwe wayire no ma asa na ono ile ma be didi ono ma be didi na bosum so no enso so ebe kire kwa me fa so be didi ti brebe na wo hwe se bosum emfa konfo na wunya fa ahodie ofanyi wasa sunsum de o tedem mimi ntimi emfo so nsa chenchena eja wale ono a pe no ono ba kofa ene se me ma mu jejina ha yi ene ohwe mu ano ope bia wetima fa bi sisi yi se ne tie no no ya tesa be ma bi o ha akoma ka no enokra bi o ofanyi enokra otu woni hwe wa on te bo no so no wona na ebosom na aka no afi na aka na foforo na se enokra na wo ka bibi se eyesunsun wo kotwere kunkrum a o se adifo no ahohom no hye adifo na se iti se o ye bosomfo o han na wo betra ho ase mfie be se duonu na se bosom no mfa konfo a unzo abamebu amu apa aba didie na abeya abosom be fa konfo ma wo so nya fa hodie se awo se megu isakenya no ka chene se won wale ema se ne be ya me bamumu ema hanye basa je wo me na megu isaka chene se ja wale payele ne fa ne bra se ne be ya me so menya anigye ene wodo ewo ha se ne be ya me firi ha bosom wa kana senso ayi bi eye chikro wi de na bosom na makuru na wo betu batie wate ana se wo betu bedi ho adanse opanyi according to me no panyifo no bi kan na bakosem kire me ene abayifo ne noma bibiri waye bi ene nya hankon a nkrunkru mete se dade so aba kwamu jaache ene fumesala e ho no nkrunkru bibiri ene okodi dwuma wo ho pa but ni nyina no nyina na minim ewo sa e ho no yase tina se de mema minim na ma yede maka kire mpanyifo no bete ye na mpanyifo na no ana me no twetwe ho nkomo no ena ma oni age se de bosom ye ntini obetra ne ho kosi brese obefa konfo ana opanyi anya no so kra mumpu eye me nanam ajapade omkofa bae na me ya nana sabi mpanyifo mba ho nyina o mafirim sabi ade wofi asa ade wofi nso ento ntwene nso mitimi hwe ema ade kese enka nwuram ti de ma ho de betimi no na ye memele so a yakopon no wo mo nja me kwan na me nko ti na me da ma me da so wa ha no sabi nya abontensu ni ebosom na anya kuru no ebosom eye me nanam ne kofa bae amna nanim nyina sabi o eso ba de owo kuta de nkwanti menye omu nyina akọ aka me nkwa na me wa ha sisi ya me no kase nti sese no ohia mo afiri obi ho efa bosom so bi meboa wo ana bosom na obeboa wo panyi sunsum de ono like me kan say sunsum de ono konekon but efa ba bi no ni so no ka me hia nipa se ka nipa so be so masene na kono so atamachi na ka mo bi ono so beboa me na kono so aboa me sabi mitimi fa me pe enya ade wa ha me na ba akọ am efe no olumai kokọ na ntwi ti bibia ne onam kọ frɛ no e ma ne be bibia wa ha e ma me so na nu onu wura mpanifo ni nyina asa disi a me na no so ono no papa no firi mu dia mpanifo ni nyina asa na unsu se obi besuro se mpani wo ya brante na wo ya bosomfo na wo ni mpanimfo obi besuro se bi abosom na kunkum mpanimfo ndi obi o mo bi kọ be besuro se obi jaya na se ehun bewura no opanyi ana de entimi nko basa se bia bosom no fom se bosom de wotewo wakọ na won kan sai se mimi nipa wan kan ya medem akan da bi ana nya se bosom fitia no wokum metue manko didi na tem manko twa ne mpoa menum nsuo menwo nam manko twa wo mpoa bede bosom na bikum onkume so ofre no bodua de a ene ono so beche se wo de wo ho beto wanko kan a ono so mede e me kan sanete ti amanfo di bodua na amafo frɛ de bodua bet nye bebiri na ana nye bebiri na nso nim sɛ emfa ne modua iti sɛ odi bodua de na esie opanyi ne de we de mesɛ wani diem kakra menim ho ayi de sɛ kwan fa so a bia ye wo sɛ kan sɛ data fra sɛ enyaman da ho wo frɛ na first ne so ho no ba sisi no onhunu biom wo bɛyɛ na hospital miti me yam me fe ma haya me ya na tim but sɛ papa ya wo te dem odi e kwan sɛ wo bu frɛ ne bodua kwan fa so kyew sɛ wo ho no sɛ wo ye wo dai ene de
panyin de mesrɛ woni de minim de wo sifa yew Wada wa odin bi bosomfo hwan. kwaku ade Abusuafo na kwaku ade ene twe nkomo no eye ochikrom bosom a ewa ha efre na abusuana ono ne bosomfo na yire no ebidi nkomo a yepe abokosama free abofra ne nchen abokoso enya nyane se bosom ba eche ono so nyina no omowu amraka mofra na kole na asi ade esi o se na busu adwa pade pade ompre ma ensei eniti kwan bia so befa so ahwe se obeboa na bosom no so aboa no tisisia no ohwe se bosom beka konfo na konfo na ba adwuma e de aboa bosom no ye bosom bravo oche beifo na se wudi mpoa na wo ya de bia emfa kwam de omfa ho nchew na mo pem wan so a otumi boa se de okase bi no akodi abrochire ho bibre no sa enetie ye de amamre amane abakosem na ebremu ochikrom obosom aye abusuana na yene no bosom fa twen komo no enche diaka bia no ebe nante ne afebi ne de abeka mo fi se pani se tituobi ka tituobi kire oboba simpri muni